21st clinic Dr. Foni Mumpen Foni Nina Tienti no. Bia the next edition no one the one back home. Yo, me yamfa wonsia na ato aso akwa wura mu na hweta krade ene takwam finfi ho de no so ma me na ye hwe kire no ya san aba we abusia nipa ene ne bo nkomo yi eye Dr. Salas ene wa kire yan ni a ekoso wo takrade Anaji Estate ho ba bia 21st clinic wo no Anaji ho no wose nipa wo ho no nye nipa ketwa bia wunya nkoye a wo ba kunafo ana wo awisia na wunya nkoye a bra no ye ntwamu dumienu ena abo no mienu nya moye die tumirika baby at 21st clinic branch bia wo nchen bia no eya akọ bia wunya numbers ni hu branch no a 0540311311 0540311311 na abake somu wa hai Abusia, the clinic of our time, 21st clinic, said yes, sciatica expert, sciatica paysetter, the sciatica originator, and our idea, the 9th edition, and the cost 20 year to fast or quite the Bresiam with 2 and the same with the boom. And Copiemo, I was Sunyan, no 21st clinic, Dr. Penia, one in a powerful one with the Juma Saya dear, and my dear Janet Namromu Emrika, I Dr. Thomas Tre, one at Dano near Quahumanaso, near Ne or Pambo, Eddie and Como, one so Shasia and Opanon song, and a Kunafua, a one way ma, any a Risia for, any afei, one more yanka, ya one enya and fear edungo channel. Ya ma one free treatment, ya her one ama one more say ya her one and near scrutinize a woman in a near we are. Ya do one to know so a treaty woman and casa a free we are. Ya mama lunch, as and some mama snacks, Eddie a kahum pe way na per day. Upon boy my hey. What just so I can't cast a papa, made us say, well, now I no pay ye shed mediana siano, I was Sunyane 21st clinic, a sign and echo. SOMPA FM. Baby, I'm not a 21st clinic, this was said your mom will be Yanka or Ghana. Eventually, if you're more people there, so I don't know about 2 and more than a neck. I'm almost I feel it's about the camera. Now, that 21st clinic and the branch I was in her, a cabin. Today, I'm not to say, or what you want in the car, or more a doom, or more graduates, so a couple of doom. Now, or more, and now we'll get you and I want to tell you, I said, Daniel, you're in town or more to the meaning about W. I don't know if you're meant to make anything. I just told one. Or buy almost a cast and you're or one person will need to not in Superdia. Or what saying what to be kept on the town at Tiana. No, I'm going to walk out the bottom part of my car. So, not long in touch of free in a buy. Touch out by a general about the you never would have even didn't talk. This is theatrical by executive. You never buy any in your iron here. Yeah, that's not. It's not your Cristiano. You didn't get your partner. How many check. Yeah, the gas, I think you'll play about here. Yeah, this woman, I was wedding. That was sitting up on the thing. Oh, yeah, they didn't know the big man and the Damos. Almost all the you are almost so we are no mama with me. I know by and the time. No, I didn't look at me. The money had a guy you look at me. You have a say, a woman there. Marshall, but also Marshall. Can you find out? Don't buy. Number 2 by also Saka. When you pick a cacao, yes, the Anita and the Marina meeting. I told them of the country for the club of the young couple on the Ghana. I mean, delicate one next year. I delicate. Things over here. Many of the entries say, yeah, or more, almost all kinds of you are, or how much you're going to be on the cafe. Now, I don't know to prepare anyone, but we are for better tradition. I did some part from bedrooms in so almost so there's some fire panic. I because they find something in our confession. If you say, yeah, or more last, and then actually, and no one young for some fire panic and also, and then. Maybe someone and some parts will be able to say, I'm going to say, I'm going to say,
mo yada se papa opambo wa mane bo a wudi free mo ewo sunyane 21st clinic the 9th edition ekunafo amon ye ma ene wanu mu a wo mu enya mfinhia no edunwatwe a wo mu ye awisia ni nyanka ye yade ma wono mo enti abusua wote yanka baabi a wo bia we no mienu ana dwumade ni nyina abekwa weye Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra sunyane fo ni nie afewu aduane so de aduane de funche sade ekunani ba no edi kaka ye no wase Dr. Blessed Foster nyakopon hira no 90 no hwe nyakopon hira wakaso wo hira wa mo atete wa beka se awrade ye afede wa hira mdododo san hira ne bi na ekunafo a wanom ye ma enyanka ani awisi a wanom nyamfinhia no du nwatwe a waye omado ye afi bia so wo ye wanom sre san hira ne bi edema Dr. Blessed Foster ene ne mpanifo the 21st clinic wase the clinic of our time the sciatic originator no the sciatica commandant wo mo asem ne ye kan wo mo na ye nhwehwemu no a wo mo hu brofo kasa no a ye fe ne sciatica na nye nipadin na ye yade na eno na manfo te ye ma Dr. Tedros munyina ewo WHO wo mo hu no sampa se ye kan yade bi a ye fe no sciatica na bosse no ba bia ye hu no na ye 21st clinic na ye ko sunyane aba ye akota korade ye megina tantra he ya ye wie pe ye de ne aka beto aso na ye ne Dr. Sisters enso enkobo doc my hi doc ba choti minka my hi na wo hona mu boko de boko na mo so nyame adom yenso ye ho ye pa ma hu se wabie mu wakire ho pa ma wono wo ho no nso tie bi pa na doc efiti anopa besi sabre ya dumienu abo apa ho sima beye se du nwotwe kodu na du enkunu yi Sena Tantra Hill 21st clinic hotie na hade na hayeshi nso asende me bandam pa na me bedu ha no na me pa omudi ka do ha na yen ize ndina wodi ka sala e wa abonten na omotwen se yen be sisi ha no ma di konja chi ho nyina ma obi aye de nya ba di tina na ye start program na 7 ye start na me pa mo bo no na omobro tete ya ye start se ye juma nti ye sha na koso ejuma na koso sa ye de 11 from on ma si na asa ha no ma ye de adukakra but na anopan de na ha shi pa na doc wo mo ba no a ya wono mo kire se no kura se ne asompa kan no sa pepepe ene wo mo te no edi asom wo mo ba ya na in fact do na mo ba ne de na omo te de omo obi aka se omo de do na yo mo amuti sompa na omote say ye video program na omo de bae omo so kakra bi a enya phone call ne dan phone na ka kire omo na omo so ye de but na do na ko ye omo amu ba through sompa na omo etinye bae no sabre ya ehwa adwudwui eno no kire say ye wie ana still egusu koso SOMPA FM ye koso ta ye ti akura di obi na agi na du a o ye de o ko ni bi ane a o de ko and then also no after we get to na obi ani age and for us and then ko kakra nti na di mo e dey aso mo kon kan ma only di mo e di nkomo kakra because omo get to na mo ni age this year no do no after do so kakra change other years no say other years so ya na bottom no ya na sha but this year no we so the bottom question na e dey ma mo nti onya do to me no mane ko ani it's after now no dey yam point e ba form na 2 abo ye form 2 this year go so a ye say that makuma back for now. Okay. And doc, maminya wo na akoto adwuma ne so sanse bia ye kan ye ni na amanfo nim se e bia no mo awie na mo awie ya ka si so se ye nwie ye ne de. So what oti nka me open haya bia na se wo ba bia traffic ni wa obi tinye dia me ka ba na ya show. Ye for na 2 na e point oti nya obi aba around na e so abe e de ya hwe ni. Free, massage is free. The yellow not free. The beer is free. Or actually, everything is free. The beer is free. Doc, and so the answer what me fa can aso for motor and I say enemy say nam tempo na okan wa bitman and chaban kwa dia when the beer free. Massage na na utia kaya no. And they free. Everyone na utia kana o boje ka o uje no. Free. The club also the beer is free. Doc, and so na meja wa mo akono say afi na meba na me bedru ho 2 o'clock pepepa. My point mo hwe me ana oh that be you show 5 show
once I nipa wa hafa de enja was anko once I was canteen and also on faculty through fear of the do idea the show be answer na yenso etina den happen. Okay, Doc, my nasi na yemfa nkomo yinsi ya na to adwuma so why right ebusia Dr. Sisters na yene no kwabo nkomo no 21st clinic branch a e won kra Hatantra Hills run about ho no wono na da won no wo ho ene na kwabo nkomo na enyu no nko na wo ho woni samemo ne won ma no aka ne nyina wo ho a adwuma ho ne bone ho no nya adwuma ketwa sa wo nkran ha titiriu dia bia na me kan ufritama asaima pon anase pon eho ba bi na wufiri a wo pese wo ba Tantra Hills ampacho de memba tema ho no a ye wo bi wo ho ye numbers no gina frɛ yen 0540311311 0540311311 wo de frɛ ye numbers no na ye nkyere tema ho ba bi wo na bra hotel se ba ya won ha ho ntwa kwan firi tema ensan mrankran ha se ma Tantra Hills bia na wo ka so ne important malam wo jagbawe emfifi ho ba bi a empo wo sopon na pese wo ba bi a me pacho ya na wa ba ka so obon kwan so ho no a obon road ho ehwa na yebutuo me pacho no so numbers no the same number 0540 311311 0540 311311 free consultation, free lab and diagnostics, free medication, free massage na sanji waduane ka ho nadi no na ma ne bigi aduane a wono si wedi anhwa wom de kofi no ne nkoda ne wofiri nyina kwa akodi emuodu pa abake yentwa so abusia se ubetumi akwakopiemo ewo 21st clinic asue ye bia sabre ubetumi akọ no mienu nya moye nko ade adokitafo no ebehwew eye free wo ye kunani anase wo ye awisia ana wo ye nyanka nko ade ana onso akopiemo hopi na ye free ensem ne mu 21st clinic ensem ne mu ni enso so wo ensem foforo mu emfa emawo sashi akwantomra krosi ne bedwa no ewo atoye atifido emantam emu empani a wanam ewo sahwi akwantomra wanam district assembly no DCE ya wada wado waboaboa ne panimfo assembly members no nyina ano ana wane wanam adi enkomo na won komodie mu ana ononyamfo Joseph apia wachire mu a wo kire se wanam a prepare wa budget for 2026 ene niema wasa wanam ye wanam de nyina agwa kwamu ebra ya ma ne boni efiri sompa ekopie mu ewo wo mo ho kwese a wa mo hia ye no ensam no sade ononyamfo Joseph echemu ni bini say wa witness meetings no and meeting ahodo and approvals ahodo and year no assembly has say annual composite budget and fee fixing ni nyina ye hoduma composite budget and year approval of the composite budget, approval of the annual action plan and approval of the 2026 revenue improvement action plan, approval of 2026 fee fixing resolution, approval of the client service charter and the year hoduma and so assembly members are getting into more. I think say a young Kranshema Contomla Mensiasam. And what you know, on enough Joseph appear DCE says she a quantumra. What you must say, Abayi Metra, His Excellency. Orajo Dramani Mahama, and an impending for Ashe, a year DCE and Afe MDCE, no. Washa Wamuse, Obia Sikanka Assembly, no. Mubenya Monte 10%, na Monte 25%, na mu invest. Ewo mo ankasa mo numa mo ye ewo mo pesu ana mo mantam no mo fanye na num nu wacha sesehwe akontomra wanu mate wa mo die bia wa ma hyase kra edi bi esi edwa eno so ne nsam eni Excellency John Dramani Mahama ahye assembly bia se yen sika ye benya no ben from wo ha mo nchichemu ye aduonum 25% ye fancy dwa na me no ka se edwa mo ka se enye plan asase ya ntam ya gene wonzara ye plan bia de atoso nti eno ye baako de toso bi Isaka say esika no mu ha mo chichimu edu yam fancy school dan eno so ya award contractor na wo yamfo a contractor ha wo ye adwuma kontomra edie no eno so contractor wo de normal chance a eba site na yesi osansi ha mo chichimu eye edu yam fan tools at least 10 boreholes na me no ka say borehole first 5 year we tools na we aye bibia we a ewo kramokrum ewo kongo obenkrum na kusikrum ne krokromo no ana onanyafo Joseph apia etoto sra de hia wanam wasahia kwantomra krosi ne bedwane mu se wa munya abotoye mu esanse mpuntu nyuma de bibia ebekoyie wo mansininim
ɛsɛ mpuntu dwuma deɛ amanfoɔ no adi adanse nkonnwa nkyɛn biara no nkonnwa sukuu biara no ɔmu ne nkonnwa no ɛbae akyekyɛkyekyɛ nkonnwa over 1,300 a yɛkyama ɛyɛ mɛnsienifoɔ no ɛti ɔmohwɛ anim fo mpuntu deɛ ɛne project aban dada no yɛka hɔ nyinaa no ɛbɛhwɛ ne yɛawie ne nyinaa Openi a wakasa yei eye kurosini bedwa no ekrache ya wasoma dechi a wanom ewo seshi akwantombra kurosini bedwa nim ewo atoye tifido emantam onyenyafo Joseph apia na wono wone sompa ya ma ne bofo atwetwe nkomo ewo abra wo hiehyia ye small anu abusini nyina ewo ne mensini nim editu wonim one budget for 2026 ewi ase de o mampanisha 25% wo mfanye 10% de wo montie emfanye eno adimusam esumyen na yetoa ensem no so ewo ensem foforo emu na wansam foforo mu no enanu ada ya mampani John Dramani Mahama eba akonya so no eno wo se ewose mansini bia no emponya mansini bia sa keke na emom ba bia wo ewo man Ghana mu no wa hye se obia emwa na ne mpatamu no eho entimi ente kama pa eno nti ama mansini ahodo bebre no wo mu akrachefo no wo mu ahyase ya wo mu eye adwumaden ne adwumason pa bosumi bia ba bia agata bia tokuo ba bia nwura bia bochenkuo na ne nyina wo no akwa emu adwuma pa na okan kwen enough mansi no emu ewo nkran ha ya wonom so wo mu yesa wo mo ntena ho ma efi emmene sampatam ho kra eno nti pani a wono eda wono eka won ho bomu onuafo Christian tetebaja woka wo mo ho nyina bomu kama ene municipal security council no ene coordinating council no wo mo aka nyina ene mu adwumayefo ebo dawuro fa kwan so mene wo ka sei ukopie la pass highway ne so apenkwa ede kwa kofamu akosi temamoto we kwan yiso ya wo ma bo adwuma papa na no mu ena yamane boni nana oponchecheku woni onyanfo Christian tete baja woni ne bon komo amana chese ya cheso mpaka sie amwase na madam afefoni utifo nyina ase na yakoye kanso da His Excellency President John Dramani Mahama any honorable Teresa Ladia Wuni Vice President na no Pokwaji my professor say omudi sa inshisha ba National Sanitation Day aye a call to duty by all citizens na yenko abontin na yenko prapra krom na Ghana ni Accra enyefe ye inshisha o kankwe north o kankwe central ye bo hu dewro na nsa miensa na ye my money nyina ti asese ene aye first November no yebesi krom aklini yempotem any N1 no so ahoboa no yan shan say intem de ba wo hwe mechi a ye de dwuma ne ede no ahyase aye clinic krom me so ja ne nye ehunahuna na mmom yenkwansha o so mo se yanya ye de ye ho agimu bi education ne konkan na omamma no ti omo ase a ne toso miensa ne anan de onye omo de omo be hyem te ye de abotre any brebrel suban wonipa ho a chance ansesaye ba omo nye National Sanitation for a long period of about 8 years. Say yasha asena busun mienu pe na yakomu ide ye gidi say education no koso a ebe mo omunso bi omo ahye abusia ene a yeti ye eye okankwe enough mansi no akrache onimnyamfo Christian tete baja na ne nyina mu no na na opportunity ama na nso ho a wasan na ne kire mu ablekuma central ye ho nso wone pani a woda no e won patam ho no ye Frank Nkansa woni ono so kwabo nkomo kakra ma ne nchese no kure won mu nyina na aka won ho abom sansa ekusi bedo empedin se wosa menso mesa so won ka so mo tena ho ama baakofo ayesa adwuma no a ebe ha dwene pa enu nti ablekuma central fo won mu de yaka ho na ablekuma north ne won mu so ewo okankwe north okankwe south ene okankwe central won mu nyina na won mu ka ho bi amane ma nyina etimi akonkan yeguso ede ni edi nsem no a ekoso no nyina chi ahwe mansi ahodo no nyina ewo man Ghana ntworo ene ntwiaso ne yebeto fom bia ene dey no yede won se bebretiefo abusia krata every Electoral Commission wanom akache aba na krata no mu ensem de etie enim wamu kyerese wamu sanso abie wanom nomination epono no ade ato de ama Electoral Commission panifo a wamu ewo kurosini bedwa bia na afa mensini ahodo mu na we no wamu kyeremu say bia electoral areas and as a unity a woman any woman nominee by now no and our penny a wojina woman anem ewo empesua any emensina hodo so no one sanso bie akwanya foforo ade amba wonom
wɔn sɛ wɔn mu gyina district level elections regulations no 2025 CI 89 no so ɛna wɔn mu de saa akwanya yi ɛma ɛyɛ adehye ebio na wɔn mu kyerɛ mu sɛ ebi a wopɛ sɛ electoral areas anaasɛ unity no woyɛ nominative ni ɛto so aba wobɛtumi akɔfa wo form so ɛwɔ district office yɛ no ɛwɔ electoral commission mu ɛwɔ ompɛsoa ɛso baabi a na mmom si forms no ɛyɛ free ɛyɛ ngiska ana wobɛtumi akɔ www.government.electoralcommission wɔnom platform no ɛso anasɛ wɔn website no so na no so wakɔ akɔfɛlɛ wo forms no nyinaa wɔnom hyɛ aseɛ nyankopɔn yɛ adom a obubu abusumi ya yɛwɔ mu ya November abusumi ya ne da ɛtɔ so miɛnsa na ɛkyɛ sɛ ɛyɛ nyankopɔn yɛ adom a ɛdwoada ɛna nomination wɔ mu ebie apono de ato hɔ ebiewu enti ɛyɛ 3rd November to 13th November na mmom enkyeremu ɛwɔ mu 3rd November no wobɛtumi akɔfa forms from 3rd na kosi 10th no na asi na yabɛto mo so aba ɛno no yɛ from 10th to 13th said the Electoral Commission ekyeremu ni na wɔse wokɔfa forms no ana wo feli ahwɛsɛ wo passport picture na ubetwa no ɛyɛ de etwa wɔyi wo bust no ɛma no ɛyɛ kama a background no ɛyɛ kɔkɔɔ red background ebio nso wo de saa pictures no maako mienu ɛde bɛka wo forms a ɛyɛ ɛnan no ho forms no wɔn so yɛ ne nan na wo de aba wakasa wobɛtumi de aba in person ana obi a wɔ no wo propose wo no wobɛtumi de aba ma wo ana de wo second day wo wobɛtumi de aba ma wo na hwɛ sɛ forms no wo de ba no empanifo a wɔn nsa ɛhyɛ aseɛ eni wɔn mu kyerɛ mu sɛ returning officer wo district no wɔn ne nsa ɛnhyɛ wo krataa no ase ebio enipa du nwɔtwe a wɔn ɛyɛ wo constituency members a wɔn to aba ɛwɔ saa constituency hɔ no wɔn so ɛnhyɛ wo krataa no ase ana bio de o propose wɔn ne nsa nhyɛseɛ ɛne de o second day yɛ wɔn so ɛnhyɛ wo krataa yɛ ase Electoral Commission sɛ nyankopɔn yɛ adom na wɔn mu a wɔn ani wɔn nominees no wɔn bia pono mu de ato wɔ the second time yi wɔn timi ɛfa na wɔn timi ɛfa mu a hwie be nyankopɔn yɛ adom a 13th November bubu abusumi yi ne da ɛtɔ so edu emiɛnsa na yato wɔn so aba na bibia tumi akɔyie na wɔn to aba na baabi a wɔn bɛhyɛ aseɛ nɔnkono no dua bie na wɔnom ato awie ɛna baabi nso wɔn bɛhyɛ aseɛ baabi nso wɔn bɛhyɛ aseɛ no mienu awia no ɛno no nonum na wɔn de aba awie yɛ enti baabi wɔn bɛhyɛ aseɛ 9 am no wɔn bɛwie 12 ɛna baabi wɔn bɛhyɛ aseɛ 2 no wɔn bɛwie 5 Electoral Commission wɔnom so amane a wɔn bɔ no krataa yi ɔpɛnia ne nsa hyɛ aseɛ ɛyɛ Owura Samuel Tete wɔno ne deputy chairman of operations ɛdema Electoral Commission na ɛno ɛna Ghana Armed Forces wɔn so de nkrataa bi ɛde aba mɔntene so na nkrataa wɔn de baa no ɛyɛ tiawa eni akyiri kura nye bebre bɛyɛ 4 lines pɛ wɔn kyerɛ sɛ nanu a wɔn bi reporter no so wɔn yɛ recruitment no Ghana fo bebre titiri ne mabu na wɔn ani gye ho so mbɛwura sɔda adwuma no mu no bebre no akɔ online portal no so ɛyɛ so wɔn mo ɛkɔ akɔ register na agya recruitment no wɔn mo akɔ bi na no wɔn hu sɛ technical challenges bi ɔhaw nketenkete bi ɛbɛ baaso ama ɛnam so ma na binom kura ntimi mmɔ nwura ɛyɛ online portal no so na ba na saa na sɛ sɛne deadline no aso no sɛ wɔn mo close no saa sɛ kimu a na wɔn mo amoa Ghanafoɔ no bi ɛno nti wɔn mo yɛ sɛ wɔn de na awɔtwe kro ɛde to so ɛde ama Ghanafoɔ nyinaa sɛne ɛbɛyɛ a anya hwɛ kora no wɔn atimi resolve challenges ɛbaa ne nyinaa no obi bia saa ɛhaw no ɛka no bia no obetimi asa akɔso bio na akɔakɔde ne dwuma sɛne yɛsɛ na ɛfata na wɔn kyerɛ sɛ saa deɛ yɛ a ɛbaa yɛ wobi bia ɛha no bia no wonkoto degu fom ensa de nsayem Ghana fom fanche na twere yampan no enso fanche sankratoe anansa sa ma ne boyi Colonel Evelyn Intiamo Asamoah wono na ehwe akire sankrato obofotene e de ma Ghana Armed Forces ne nsa na sankrata yase na hyene nso se ne medi kan nwuma kuo bia da romanti ene yete baabie meni wo kase ya yenwie ye meba bese ho kase kakra e de akire na ebom bra time Herbal mixture wo mo da romanti mema nyina timiti bidie na niema nyina ekoyie ema ye wa brabom no time Herbal mixture
ɛyɛ no apebi ato anom na bibia atumi ayɛ fine mo esan sɛ wanu ato na wontimi ntibi ni a ya na me ɛha me pa malaria na ache wo niema nkɔ yie ɛmfa ma wo mepacho time herbal mixture no ɛyɛ adupa ɛyɛ apebinom pharmacy ne herbal shops nyina mu ɛnyɛ na afei time HH mixture ne so ne yɛdori ɛyɛ a won so pɛ bitɔ bɛma ojo nso a wote ya wachiri ojo nso a ne mu apai mienu wani agye wo se wo bɛwɔ ntafo mepacho ɛnyɛ no ne yɛde kyɛke sɛ wo bɛwɔ ntafo na nea ne die mu pai ba ne die ba akopɛ na yeso no de wo ntafo a enye yie na da bi ɛyade na ayade no wohia time HH mixture ɛno ne betimi yɛ diabo wo afei ɛno kro yɛ ni waba won so ahemfie hɔ no ɛboa wo krokra hɔ siesie hɔ kama na ma empam agodie no ɛtimi ayɛ so ahom kamoli na bibia atumi ayɛ fine KNG Herbal sɛ adroi watu apetenti bia na won so pedu dodo na watu aton a frɛ 0244 417669 0244 417669 na onimpani emo ɛho enkomo hwɛ promasidorfo wɔn mo ba wiase wɔn ba yɛ ni ma papa nko anom de ba wiase sanse onga mama say open hand ɛno no wɔn de aba ɛno boa ma fie yɛ den na aduane nyinaa timi kɔ yie kama sɛ wɔba ne bɛyɛ aduane wɔ fie ne bɛkɔ yie a ɛyɛ onga okɔ abɔntene na okɔtɔ aduane abusa ne ɔyɛ aduane sɛ wɔmfa onga na yɛ a aduane mento ɛyɛ boka ɛyɛ kɔtɔ bɛku ma hwɛ akɔgye yadeɛ onga ɛno ne boa chinchinga no a wokɔtɔ na ene ɛde am ɔbaa no wankasa ho ne boys ekɔtena se na mo amokɔ wie no sɛ nyɛ onga ɛne yɛde fa ho a banku ne tilapia no o tilapia no ne yɛde hyɛ ne ase no ɛnyɛ onga 3 mix ne bia ɛyɛ amento wai na no ɛnyɛ papa ne aka ne nyinaa no ɛyɛ jara ɛno de woyɛ pɛ no watwa nkosu na no ne ma aduane ayɛ de diplomacy do afɔ adawroma no na wɔm de yam vita nso de aba wɔm de bu ankwada no akwada wanya bosumi nsia de korɔ no a wo ma na aduane papa adie no ne a wo de ma no na betimi aboa ne mpomuden amu atimi anyine te prom na kwahyeoko enchi akoda no eye yam vita ene ye nkoda aduane papa eye amomubi na atimi akoyie pa afei 2074 no ene ye nananom dudu ya awomde aba dwama so a kane no na nane ye num o na atimi boa ye ma yetimi nyine che na ye mpomu ye dene na bibia atimi ye fine nanso nei wamosi efra bibia ba afuntu e mo mpedudo ne nom eno ne ye DHC di asomwo na eboa wo ye pese wunyini che na wode ho firi yade ye ho nyare wa wodo bi a aba ne paduanum ne mogya no mu no ye yi ne nyina de firi ho eno nti se hepatitis B ne C ne nyina betimi akrakra na yi ne nyina firi ho kama wa ho me anka boni de akire wa ba wubu nsa asemaranko ohia 2074 kopebito sisia won so a wobo eta hyehye pa wo na se tatai wo na bibia ye se wutimi se wankasa waboho 2074 no FDA ajetum se wo no mu a esanso immune booster e boost immune system no kama na bibia atumi akoye ade ama enya na pharmacy ne herbal shops nyina mu ne mo mhyɛ nso nyɛ mo pemfo ba ma akoda nufo na akoda wonya mfinhye dumie no se bia na wo pedodo no watu aton a kan si druglin for ne kyerem ho ye de akoguo se chapo afei kuma se Ashton Colina Keba nso enya na wo ho ye numbers ne 0246 073 498 and 0501 628 931 na oni yen abo enkomo 21st clinic yeguso ya adwuma mene wo ka se ya ebo no mienu de kro no a na adwuma de ne ya wie gisa afra se wanka wo ho a ema kunafo no mo ho ne yaduru yo na ankwada no a wo mu nya mfinhia edu nwatwe no a wo mo aye wisia ne nyanka ne wo mo aka no wo mo na ye to nsade afra won se bra na ye hwehwe owidie mu ma o kama anya hwe kura no ye behwe wa fruitasi kosi wo bobra no ama onuro sam aduane de aka ho massage na se wo ye na fe ukọ na lab ni nyina ye be ye ni free de ama wa eno an lorry fa ya wo de bape na no ano no wakwa kwaje apom de age no de aka ho na wo de kofi na bibia tumi fine ewo 21st clinic branch bia mu awunim no eya na wado ani achi mu ho na se wo kompo na se bia wo de wo no wo ye obi a okoji nro ewo 21st clinic na ne wo ko se ne me ko Tantra Hill me ko hu papa ba ko no wono de wo hwa no wo ba ntina ne braso a wo ba beji ne nro wo ba ya wo ka se wo tiye se nra na ye ka wo sompa obi bas no ase se wo ba ho ana wo beti se ye ka ho asem na wo timi ba no wo kire se obi bas ni mu no wo te no a ye beti so de man ampa wo duru ho ni nro a wo beje no ye chemu mienu se hu enu otu yafa enu ode fa aka no wode wasa de slim enu nti se ukwaji nro deda ewo 21st clinic na wokọ we apo kronkron na ka se otie ewo sompa obi bas no ase se wo ba ye bechemu fa ni ama fa na nso atu yafa na company ne nso afa fa enu ano no yafa fa ho ka deda no ano kọ na kwaji odie na bibia enkonkan ye da ne ye ho simape ye ba na watwi mu nyina ma no ne nsem a ye de besom wo no ye besansi su bio e de ama wo SOMPA
Untumi nkyerɛ wo ba ani bɛkyɛ ho anaa deɛ ɔbɛyɛ daakye. Nanso, wobɛtumi aboa no ama n'anya apɔmuden firi ne mmɔfra ase. Yamvita yɛde milk papa bi ne Nutrivi ayɛ. Yɛ nkwadaa aduane a ɛyɛ de na ahoɔden a ɛwɔ mu no boa mmɔfra apɔmuden. Anio, mpanimfoɔ so ani gye ho paa. Ma wo ba no apɔmuden firi ne mmɔfra ase. Yamvita gumo hodo bebree. Yamvita, a delicious way to grow. FDA agi edwadie yin krato yatum. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim say ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na ye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase ye kidney, ye liver problem. Wo fa baby ena adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Ye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo demu fua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo. Kidney problem, prostate die. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic. Ewo kronoma boy here. Ena Accra hanso so die. Wo mo gina mu ankasa. Ewo Spinters bebre friend share signboard no. Wudru na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia ebechro. For Endpoint ewo 0244867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo demu Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag im. Bra, aden. Enen so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun. Ani wayi me yensen. Bra, sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ene ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Eni herbal shop dodo na emu. Pre 0244417669. Kayo, set time no TIME. Time Herbal Mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ. FDA agi adwadie nkratoa yi atum. Tontonte. Yenum nsane efa adwen. Ne efa adwen mpa. Say na nanu nim se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den. Tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ya wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoɔden ni apomuden ko a. Wokɔ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tonti na 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufuo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 05016289931 and 02460734998. FDA agi adwadie nkratoa yi atom. TV Emma Aketiapa. Emma Aketiapa papa ebusia yadase se watwen yen ama yetwa ye hotew abana yetwa ensam no eswa ni ekwa akopie mo ewo obi manso na watwe ni nyina ensam a aman ahodo so esi ye no na yesi usubie origina ye ewo SOMPA 106.5 FM na watwe mu ensam baako a esi ya pa na no so akwaya rehosem ewo Kenya eye plane crash bi a esi ye enam so ema enipa maku du abako 11 wamoti na nanom ensiedo ebusuya na ya rehosem bra Facebook no so na ebra be share SOMPA 106.5 FM Accra
na wo mu kire mu se enipa nwotwe eye nipa edu baako a wanum ekonya crash plane crash ya wanum nyina efiri mu emu anwotwe efiri omaya no ewa hungry minum emu nwotwe ena onu omo ewo eye plane nim ena mienu so de enu omo frija my manim na pilot na ono oka plane no ono ena na eye Kenya ni Mombasa Air Safari wanum hwehwemu a womo edeba ye eno no na se wanum kiremu ana kire se nipa eduba ko nyina no womo ye asrafo a na se wanum aye tourist a womo ekonsrahye wanum ekohia sa akwanhia yi na wamu plane crash no esiye ewo Kenya wamu coastal region mo no ewo Kwari na wanum ensemu a wamu edeba ye ewo abra Mombasa Air Safari for echechemu eche eye sompa ebra ye twen ye kwa akukwa gina ho no enu wamu kire mu sei senkampo no senu obi betumi a survive a esanse na emu ewa pa niti wanum entimi survive na uhwemu a Masai Mara National Reserve eno numu ena sa wo crash ekosi ye enti uhwemu ana wo mu kiremu ane wo reserve no intervals no be say 25 miles na emu atwe yie pa na enipa eduba ko no arehosem ne se wo mu nyina ahye a wontimi hu se asemasi ene da hoyi anase obenten ene da hoyi aya rehosem empanisi edu amanfo a na yaka yanom wonom so dia efri Kenya man mu na watwe ebaye enipa duba ko plane crash wonom nyina eti nananom ensedune na yefri eho no ne yede ne kiremu ewo Mali na Mali nso wonom mansoafo asese wona homegie mu eye Musamara wonon so ekoba ese Mali court baako a ewo ho ahyese yemfa ne nkoto afiase emfie no maako dumienu sanse wakwa akopostu ade de ato amanfo Twitter tweet ya kane ne efre no Twitter no ene eye X no wakwa postu ade bi de ato ka kire se sane asodafo age man na boso no amakabima minka bi sese wo matoto na sekra eno na nam so a wo mo chi no na wo mde kwagina mrahye we kura do mde kwagina mra na nimu no mra no ahyese wo mfa ne nkoto afiase emfie mienu eno achi no ne lawyer aye friend se Muntanga Tall wono so Troy eto ne X so ese mara womo ese won goda fiase mfie mienu nyina achi no womo asan fine no 500,000 sefa ya asem kese pan no nti wonam so etoto e de asre Amnesty International say womo mremwe na sese ne yekoso Mali no ano ode ne pa na watwi musemu a eno so bi epiemo e wo Libya wa bra wamo Red Crescent for ebebo amane akire mu se wanum shema bi a edani ebutu ye ewo Libya minim wamo capital no ne di Tripoli no na akwaya rehosempa wamo akire mu se enipa mako enwotwe a wamo nyina ye migrant wanum eti nananom ensedo enokra no wamo brai ansa na wamo hu wamo na enipa ediokono 90 ena wamo timinya wamo eti didi mu nemom na wamo etibie mu no na akoye bibi kakrenti wamo kopie mu aya hwabia ye kwhwe wanom ayade na enipa edu nwotwe no wamo so wamo hu wamo no na kyese wamo coastal town no uhwemu abrofo kwansi ni bese aduoson ensia 76 kilometers wo de kwa miles a wono 47 miles enum na wamo se West Tripoli nimu ehwo na wamo ko hu wamo na ansakura na wanom behu se sa wamo hyeman adane abutu no na emfoni no esekulati ewo media hodo ni nyina so eno na ma Red Crescent for wamo volunteers no wamo hu ya wamo ebopini a wamo kwahweye na sa no wamo timi yi adehye yi na wonse nipa edu enwotwe a wamo nyina ya migrants wamo ati nananom sedo no na akwaya arehosam omkopɛ bia ya yakramu ede wamo kogu ya enipa duokono ne so wamo do wamo kwa ya ahwebia ema wanam kɔhwɛ wanam ayade a Libyan sam efri mobile na watwi mu ane yede beto wanim se kopie mu ewo Jamaica asem kase ya na asi ho na nya asem kuma no kura nam so ema mansoafo a wo Jamaica friend say Andrew Hones wono kura babonte be kase sa de ye asi de no kure ene ye nyan pa ne se emframa jampantrudu pa ya ebo ye tutu dan so ewo Jamaica na nya dan enya mframa ketwa eno na omo friend say Hurricane Melissa na manfo be ka ya hurricane yi enya hurricane wo bobo ni bio we ya mframa hurricane yi bi
na ebose ekimua etutu dan so pa dan so bubu dan nyina abrosane te se den kura etimi bubu na akoya asempa eno na mansoafo a wo Jamaica Honest Andrew wono so ba montre beka ase ne na asie e won importam no de we de ne nyan ya wo toto de sire wiase mansan nyina se wo bia amra ne nsra ba mu no wo kire se sabre no po na wo tro e de ato ne x ne so no wo frefre so bia amra bie no na wo kire se ba bia na nam no na ye category 5 just anodin pa afempo ena na sabre no etimi aba fam kakra bedu category 3 na busuan se wo Facebook ne so Sompa 106.5 FM Accra ana se TikTok ne so Sompa 106.5 FM Accra na se hwebia ehwa na abehu no sampa Hurricane Melissa wadi nyambransam ewo Jamaica na Sudan minu sumu na wachi ensem bi ebobo baya na echire mu se wamo leader baako a paramilitary rapid support forces no wamo twanitia ebo no RSF wanu mu kire mu se wamo ewose wamo hwehwe ensem bi mu ne nyina afa wamo asrafo bi a wanom ewo Sudan potam ho ene sa RSF fufuei wamo aka wamo eho asiye mu a enam so ma adihye bi ehwere wanom enkwa ne nyina afa etututuo ho na anumu ana mpanifo ebo amane a na wanu mu kire mu se won betoto asre se empo no UN Security Council no betumi ahwe won na won mu so timi aboa emanhwehwemu a wonom eye no won matimi aye ni yi a na enkwankoye se te said ye kane no na civil war wo so no na de esi wo Sudan ne de kamia se third year civil war kra na ebei esanse wo hwe se de won asojafo ni bi ene mpanifo bi ade esi ani a ehu pa enti hufo meche World Health Organization for so wanom so hwe se won de won ani ba kohwe mu na ensem a esi wo Sudan ne mpatam no won matumi apene poma sibre papa na aboa won mu kire mu se abosumi mako be se edu enwotwe ena mudi ase wanu ma wo mo hwe se bibia betumi akoye anso enfon ekomfita ekun adehye ne nyina efa kukunkukun ene menteme ho ase a esi ewo mpotem hontia eno ana yekokopie mu ewo Mumbai na Mumbai ayakwe wo kire se prosifo ababodia kwaje nkwada maako edunson 17 ya na enipa bi achi wo mwasie ewo Mumbai na ukopie mu na hotwi se ne yede bre wo no a wo kire se Mumbai hono ehwa akoye se wo mpotem ho ba bia enkwada no wo bi nhye da nhunu adekode a nipa no a eje won anase wo mo fa wo no mum no wo mo gide afiri nkwada ne ho na India asem ne yekan Mumbai city ehwa ne yegina yi na wo kire se nipa dunsun ya no mo ye nkwada yi na enye wo mo nko a emu mienu bi ka ho mo ye dunkron a no mo de wo mo mpanimfo na wo mo kire se na wo mo nyina nipa bi afa wo no mum ye anya asem kuma na no na prosifo a ewo Mumbai city beye se bra na agbo awia donko apa ho sima na aduana enum pepepe no na akọ bi ba ya wo mo e kire se nia ekoso ewo edan bi mu enie ma nam so a wo mo bowura ho ye ne nkakra saa na munya wo no mo so munya hwa na enuom de minimum force bi e de bowura ho a wo mo kwaje nkwada yi nyina agi mu mpani mienu e de ka ho a na watwi mu nso no ye de mu nsem e de bre wo abusia kase no asi afei no wase wafidia ensamwa original yen yadidi wontua no ebi NSF Food and Drugs Authority adwumako ni omepost adwumako wana wototo sere omama Herbal Master se edro no niema wa mode ye no edi awu ewo nipadua mu ento omunyina mfiri dwaman so afei wuton bi a hyase asesa wo koto ogunya se ye chewa waso ebeye hye waso beye he nanso se wo 21st clinic me ne okasa sisi ye yi a wo mugusu ye free widows treatment no e de ama ya akunafo a wo mo ema no wo mu kunu no awu agya wo mu nyina no wo muguso eboa amane ma nyina etimi akwanka mampomden no etimi akoso ye koye ekwaje ho amanebo e de brewo abusia na nsam ne bi eka yenim ho na na wiei enuanom banu yesi ne koso etase ne sebesepa eni kwena hahai e de esomwo etase abetwa so a eye dua bi ana maba bi so eno ofa yenti wonom a wo mo so yasene yemfa seda ema wonom e womo a eso yasene no eye 2074 womo kan ye ho bi time Herbal mixture enso kan ye ho yam vita nie ewa breko a onga ni nyina free promasido ho no amde ni nyina so esom yen kama na wiei uton dokono na wo pebi ato ana wo pebi atu aton a ana wo pekwan befa so a wo be ye dokono ni bia mesrew pa
ya na do ani akyerem ewo Josh Bakery ehɔ na yenim sɛ paano any pastries papa pan de wo mo ye ɛnom de Josh Hot Kinky ɛde aba wo mo se 3 Ghana cedis pɛ ubetu no 3 Ghana cedis na wakɔ akɔtɔn sɛ ne obeton ne bia mu oduru kama ye kɔyie pa Josh ana wo mo adwuma hote wo mo enkran ha ya dɔme commercial bank na chi hɔ ɛhɔ na wodi butuo me patɔ yɛmfa Facebook comment kakra ya ba ye ɛmfa ensomo na Clement Aban ɛna wo wa ha yi wo kyerɛ sɛ eh so for that long time afen wo mahu say herbal mixture say anya papa ene amanfo awu papa was the FDA is coming out to say, oh the FDA dear we Clement Aban wono na hechire mi was say hey sa herbal no manfo no papa na ose wono so anu bi wo ho yehu ate ase ye ese ade ne ko na Dr. Sisters hwe no na Kofi Ajiman black man was so here live our pig farm enkran ha ya na na kwa mo abo aten di fabric ma central was say ase aban no eba ne say wo peso wo ka manfo kasabo aso am yem no a ya na ni je ho pa na nanu ada se ne MPP fo adawroma e na wo mu yi criminal libel law e di free way e no na ndisi fo san ahye ne ntoma kama e de bay we e na kwa mo abo aten the different Brikuma Central e de ba ye eno no enuanom no a ye je bre